animonyam and I say, I see Emma Woodin. There was the praise, Radomia Patasa, I want to for Rado Uncle for and Asia Mui. Now, what to be praised so now, Radebis, said the Abaya, and Radian Piazim corner, near corner animonyam Casimu, used to demo and the airborne pie. Amen. Ida Yangopon, as said, Yangopon, so I'm mobile. Na wakanyi na nso aboano na fi abase beti Onyankopon asem wi bia no ma adwene emra Awurade asem so ibedi kai akankan Onyankopon asem na osendafo jinson ndichemu baako dimpa ayesen enwopa na ewuda ayesen awoda emse ene epese eye enkyerɛkyerɛ kakra fa dimpa ho good name ɛna ne yɛpɛ sɛ na kasa fa ho idimpa yɛadeɛ bi a ɛho hia yie paa ɛne sɛ asɛi no Solomon na ɔkyerɛkyerɛ yɛ nneɛma bi mu didi kan na wɔse dimpa ɛyɛ sene ɛnwopa ɛne sɛ ɔka nneɛma mmienu na wɔasɛ yie na yɛpɛ sɛ ɛkɔ nkyerɛkyerɛmu kakra wɔ ha nsa na ebi a de keka ho nyinaa nso aba ade bi a nkasɛ bi a ɛnwopa ɛnyɛ na ɔka ointment ɛne sɛ na ɔka ho asɛm ɛnwopa no akɔyɛ sɛ bi de sɛ ebi a ɛnyɛ nwo a yɛdie bi sɛ ebi a anwanam ne adwengo no ɔka na asɛ yie nim ɔka bibi de sɛ cosmetic nom lipstick ɛne saa nneɛma a ɛde siesie honam ɛna afei bi a cream face nneɛma bi a yɛde yɛ honam saa nneɛma no na bi a perfume sɛdeɛ na bi a yɛde taa siesie homa yɛ honam ehwam no ɛne ho asɛm na ɔka na asɛ yie na yɛpɛ sɛ ɔde lotɔ wɔn sɛ edimpa ɛyɛ kyɛn sɛ ɛyɛ sene saa nneɛma no ɛna edimpa nso wɔn ka sɛ bi a yɛfa edin bi a ɛde bi de ato ɛvanse bi a de afrɛ wɔ ne ma ha nso ɔka ɛnie mu sɛ onipa odin bɛyɛ de yɛbɔ odin a na sɛ obiara enya picture bi ɛwɔ n'ani so a ɛyɛ sɛ wɔn ho asɛm bi a nkɔmɔdie bi mu ɛna wɔn ho asɛm bi ɛbɛtɔ mu a obi a onim wo biara no onya ɛvanse bi a picture pa bi ɛfa ho ɛna Solomon de to wɔn sɛ dimpa wo ɛyɛ sene ɛnwopa na deɛ nti a ɔka na saa no sɛ yɛhwɛ nneɛma bi a saa ointment ɛyɛ a perfume no na saa lipstick no ne cosmetics nneɛma a ɛbɛbɔ odin a ɛmaa no especially ɛtaa yusu nyɛ de ade bebree no a ɛfɛ sɛ yɛhwɛ mpasoɔ a ɛwɔ soɔ ne yɛhu edimpa so mpasoɔ a ɛwɔ so a yɛbɛtumi yɛ hu ne mmienu bi ɛyɛ sɛ ɔka edimpa no akɔyɛ subampa ɛne ɛneyɛpa bi a obi ayi na die ama obi ogyina hɔ atumi ahunu woyi subampa bi adi ama onipa nyinaa de ani ahu wɔ na yɛka ho asɛmpa ɛne sɛ obi ɛde perfume bɛgu ne ho kama anaa ɛbɛn sɛ face cream obɛtuma siesie ne ho kama n'anim ɛne bi obɛtuma dodo n'anom ne nneɛma bi kɛka ho nyinaa aka sɛ yɛbɔ din a ɛdɔɔso nyinaa no sɛ anim yɛnu na dodo to ho paa no a which one is better ɛna Solomon ɛka ho asɛm sɛ baako yɛ better kyɛn baako na ɔsɛ wɔn deɛ dimpa mom ɛyɛ kyɛn wei no na ɛyɛ nokorɛ paa sɛ dimpa deɛ ɛadeɛ bi a ho hia paa wɔ ewiase abrabɔ mu nkanka ɛne nyamasɔnfoɔ mu na mmerɛ yɛn hunu sɛ ɛnwopa ɛne dimpa yɛn hunu sɛ dimpa na yɛn ne Solomon so ankɔntɛm ointment ne deɛ Awurade paa yɛbɛhɛ no ato yɛbɔ ase na yɛakasa fa ne ma ɔde no to ho ama yɛhu ne mmienu deɛ ɛyɛ na ansa na ebi a yɛbɛnya mmerɛ bebree a kyerɛkyerɛ nsɛm wei mu no yɛsan hwɛ Proverbs 22 na afei yɛmpa no to hɔ na ama yɛatumi ahu yɛn anim wɔ anansɛm ho dimpa na ɛsɛ sɛ wɔyie ɛsene ahodeɛ pii na animuonyam yɛsene dwetɛ ɛne sika Proverbs 22 verse 1 afei nso ɔka nneɛma mmienu ho asɛm ɔbɔ dimpa ne din ɔse dimpa ɛna ɛsɛ sɛ yɛyie ɛsene ahonyadeɛ pii asɛm deɛ wode toto baako no ho a ɛne no ɛbɔ brɛ kakra
baako ndo ochira se we ni ye chewe yes we ni ye enwopa no ye nanso dimpa no ye chen we no but as enso de oka eyiye choosing se ebia ahonyade pa ahode ene edimpa de ese ni pa yiye ade onka de ye ni mo se de ese ni pa yiye na de ese ni pa yiye de o se eyedimpa na ade nti na o kan se ese ni pa yidimpa kora che ahonyade just a problem so ahonyade bebre mo se de mu na munim no ne dimpa de problems nim obi ni ba ho na as da bia ekwembeso no ne ho asam ya oni problem na ese Nyankopɔn nso ani mbonyam na ya na ahode de ne emanso bia ahonyade de ya na nsansa bebre no ewo ngofo a omonye nyam obi aso mu no dodo no adi nya de dodo no adi nya de maako bi ne wosika anase ye wa ahode no mu a dize omudi ede because akwanya mo fa so no enya won ho no ebi mfa pampa so ana sere mo se handle sika no so no ebi so an handle ne yiye ene akwanya mo fa so ni partner tena no so no eno so dodo no anye nti je se escapo obre no ani dimpa bara di nti na o je se se yi dimpa mo ma chen ahonyade ade wo chen se sa ahode agu ho ni edimpa so da ha sani enema ni no no wo se yanyi we nche we ebade ansam na yesi yensa nanso na de ehun se enipa mom eche sika mom che edimpa ndi ama enipa di nya de wo ebi abusuam eni efie eni enuma mu eni asori mu kura because nipa eche sika ne mo ye ready ye ya ebenya edin a ye edin ehon batie na obi a edin ba ye de ewo nipa anum so bi kura kan ye wansam a na nye so asema waka fa ye ho no obi kura atenchen na so iba na nkasa yi a anam se ye edin ye de na agora ya nya dimpa bi ewo enipa ni mu no ntino obi kura betimi akonwochi ama na ye yie enna so mo se edisika ada ama besiwo na ebia subampa dia oso obi an so obenya subampa na matetire mo se nka obi kura anya ne ho obi ase abrabo mu na se ni din ata kese owanyimonyam na bawe mu a babebere no a die yese na yeni edimpa na ebekoko Nyankopɔn asimu ahonyade enye bone nanso ase die omiyate ase edini menu besuo de a awase obi a hwese obinya dimpa kese ekanse ebi a dimpa medical treatment say nipa no ho asam wode nipa bi wo nipa nka no ho asam pa ekura wo mu ene abusua wo mu ono a na yere ne mma entam no kwan fa so ni nipa tena na enye ndi obi anka ne ho asam pa ba ya nipa kwan ho sa de onke on fa ho ebo medimpo medin ya do oni on fa ho nanso aye bi abo aye no me ka se e wa awurade anim enganka ne ye ne ya su Nyankopɔn no se obi educated kra osua dia kwachiri bebre pa na oye popular person bi kra wo wiase ahode fam ni edi fe wa ye bibi kan se kra didin ya minim na se ni su banya nipa nka ne ho asempa na ya na adasa ma hu ni ma bebre ani die awade die tu ya ma ye aye hu ni ma bebre ewo nipa ho do onye ni ma nyina nipa hu nipa ho ayeka na ye kan se nipa hu nipa hu bi ya yanka dia nka bi ni mo pa dia nka obi anka ne ho asempa na enya se okristo ni ese okristo ni bi ade yetimi enya dimpa ewo abusuam ye ne ye manom ntem abusuafo ani a etwa ye ho ahia hwe ye nyina no etimi hu bi pa bi ewo ye ho na Nyankopɔn anya ni muonyam ewo ya abrabo mu ebekoko anyamensem mu ni ahwe ngofo bi a Bible mu no omonya na omo enyinya dimpa bi na fe ewi a na fe yetimi atudi ede e futuo ade amaya ne ya ye ho no kwasem ni dimpa de obi kan ba be se ewi ase de obi ani ho adaba ne din de sambo obi kan ba bi because I know kwasem so ni wodu ani tuwo na hwe nipa makwan ya ye nam so a wan hwe ye de nipa no kan no so no obadi ye dia mana ye yie na engofo bi enwo Bible mu a Bible no ekeka omo ho asem pa bebre se ye be de kan ahwe brother bi ane fe Ananias afi ahwe ono nso enwo asem
ɛwɔ Acts 22:1-2 asomafoɔ nnwuma eti edumienu eti aduonum nkyɛmu asomafoɔ nnwuma eti aduonum nkyɛmu edumienu bamtɔ ɛna yɛ kenkan yɛ Acts 22:12 na ɔbarima bi a ɔfrɛ no Anania a wɔfɛre adeɛ sɛdeɛ mmara no te a Yudafoɔ a ɔwɔ nyinaa bɔ ne di mpa ɛbaa me nkyɛn bɛgyinaa hɔ ɛka kyerɛɛ me sɛ onua Saul hunu adeɛ ɛdɔn no ara mu memamani so me hu no ɛm saa sei no Anania si a yɛka na warsɛm ɔyɛ nyamesomni ɔyɛ Awurade Yesu suani a na ɔte Damascus ɔno na ɔyɛ ɔno a n'adwuma na Damascus kuro yi nso Jewfoɔ nso ɔmtaa tutu akwan bebree ma ɔkɔyɛ abatafoɔ yɛde nkuro bebree no ara nso na papa yi ne kuromfoɔ a ɔno ɔmote wɔ saa ɛban sɛ bi a Damascus yi ɔnka ne ho asɛm ɔkyerɛ sɛ Jewfoɔ ne nyinaa bɔ ne di mpa obiara bɔ ne di mpa na sɛ papa yi ɔyɛ ade pa bi ntira na sɛ ɔyɛ adeɛ a ɛyɛ sɛ example sɛ anka Ghana ni bi akɔtena Nigeria Lagos na Ghanafoɔ Lagos nyinaa bɔ ne di mpa na obiara ka ne ho asɛm nso wɔyɛ ɛnyɛ sɛ wɔyɛ boafoɔ wɔyɛ nokwafoɔ nti yɛhu nsubampa bi wɔ ne ho ebi yɛ wɔbu nipa wɔfɛre adeɛ ebi yɛ nipa nka nkyɛn ne sɛ papa wobu adeɛ nanso wɔn adwene deɛ wɔn bu no wɔn bibi pa bi wɔ ne ho ɛne atwerɛ yɛatoɔ sɛ na Judafoɔ nyinaa bɔ ne di mpa Judafoɔ a wɔn kurom wɔn nam yɛ sɛ wɔn yɛ Awurade suani o na wɔn yɛ Awurade Yesu Kristo disciples but wɔn ho ɛneɛ pa bi ɛwɔ papa ne ho edi sɛsi nso na wɔn yɛ mpa no to yɛn nso yɛ abrabɔ wɔn yɛ hwɛ sɛ ɛni nyinaa a ehu yɛ no sɛ na ebi ehusu sɛ nipa betumi akafa wɔn ɛne yɛ adeɛ ehia papa yi a wɔte Damascus ne deɛ na ne kuromfoɔ nyinaa bɔ ne di mpa do ebi a kwantuo mu no ebi a na ɔboaboa ne nua no ma mo kwantuo mu matam nti ɛnam nso ɛma nipa ntumi keka ne ho asɛm a ɛyɛ obi a efie koraa na bibi ɛdo saa nso na deɛ saa deɛ ne deɛ ɛɛden ayera koraa na obi koraa na obi piri kuro ba koraa no hu koraa wɔde n'anim sie because ne saa na aba adeɛ bi a mo nyinaa mo di ho adanseɛ paa nso yɛn ho sɛ papa yi na ne kuromfoɔ nyinaa deɛ na mo nyinaa bɔ ne di mpa a kyerɛ sɛ ɔyɛ fa na wɔsan suro Awurade nso wɔnka Bible no a na osuro Nyankopɔn paa na afei na ɔnam mmara kwan so pɛpɛɛpɛ na yɛde biribiara na ɔyɛ Awurade nso suani anyɛ no nkɔ ɛna bi yɛbɛka ɛho asɛm na bɛbɛ sɛ bɛbɛkɔm kakraa nso yɛhwɛ onua bi nso a ne yɛfrɛ no sɛ Timoteo 16 yɛkenkan asomafoɔ nnwuma ɛti do nsia wa nkyɛmu a yɛ baako ne mmienu hɔ ɔse Timoteo ɛti edu nsia ɛnkyɛmu baako kɔsi mmienu na ɔkɔduu ne bɛ ne Listra na osuani bi wɔ hɔ a ne din ne Timoteo a ɔyɛ Yudani baa bi a ɔgye die ba na n'agya yɛ Helani na anuanom a ɔwɔ Listra ne Iconium no bɔ ne di mpa ase nso Timoteo nso no ɔyɛ aberanteɛ a wagye Onyankopɔn adie a ɔsom Awurade na deɛ na teɛ no sɛ ɔnka Bible no a Timoteo na ɔpapa ɛnyɛ believer na ɔpapa ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm di na gyidie mfa no ho ɛna ɔnana nso yɛ Kristoni ɔmaame nso ɛyɛ Kristoni ɔmo nyinaa deɛ ɔne ne family ɔmaame ɔnana ɔmo nyinaa deɛ ɔmo agye Awurade adi a ɔmo nsom Awurade na anuanom nso a na mama nsa bi a ɔmo te ba nsa bi a na nka obi agye adi wɔ ɔyɔkɔ na kadade asefoɔ ɛne ɔyɔkɔfoɔ nyinaa bɔ ne di mpa so wɔsɛ adafo no a ɔmo te debe ne Listra nyinaa no saa nkura mmienu yi ɔmo nyinaa obiara bɔ ne di mpa na yɛn sɛ wodum sɛ ebia na aberanteɛ no dɔ na ebia no wɔbɔ ne ho mmɔden wɔ Nyankopɔn adwuma mu na ani a ne ho no nyinaa na yɛ do wankasɛ bi a amaamanmufoɔ no ne bɔ ne di mpa na Hitins no na ɔmo na yɛ abɔsɔnsomfoɔ ɛna ɔka sɛ ɔmɛka sɛ Timoteo wɔyɛ ne mu ɔka agyidifoɔ no asafo no na ɛwɔ Listra na ɛwɔ Iconium no Timoteo biribi a na ɛyɛ edina wade ade sɛ onipa papa good minister ebi a na ɔyɛ nekwafoɔ paa yie enimire bi akɔ a enim sɛ adafo no wani ba gye ne nkyerɛkyerɛ yɛ ɛne na sɛ nka ho because ɔbɛyɛ good minister sɛ da Bible no ka no ho asɛ pɛpɛɛpɛ no nti wei na Paul nso ɛkɔ kurom hɔ no na Paul ɛda n'akoma so paa sɛ ɔne Timoteo nso bɛnante aka Onyame asɛm
was a Biaka and once and Pano, and another Katua, Obiaka and once some more. He said, and once some the air depart, what did you form? A piece of form, the uncle, Timothy, or any more yampa. And the Paul also, and then Ante Paraka, when younger person. The women like Timbermono, Timothy was by Yamping 4 pounds, the Timbermo as a young boys see, no company, a ready to do, man. I didn't try, because not what ye, not slow a ruddy, not a wood, anything yet. Nasa be able to motivate you and Cassandra, Timothy, one kind of group, or produce a gas, no, when I brought some gas, no, preach yet. Not any nominees are Adreno Kuramano. None and go for will be puppy, and what I brought them, any pen or true, or John and Lucas sword. Enough Polly, I said, better motivate Napoleon, I had the Paul or Timothy, and it yes and a person who know. So one kite, maybe Bible and Casa Timothy, Granny, and once some more Paul Grano Walker. 2 Timothy 1:3-5. Medana Mupa be free, but another more so hunim, Mesomana Hunimua, Emotianum, Asset. Senso, Minyawo and Kaya, Madesrim, and Adonia Via. Namaka Nisua, and a manit Nasa who. And each year I am ma. Namakai would Didia, and Contomponi Mua, Canena, a Wawana, Lois, and a winner, Lois, and then Winnis, in Women's Atelier, Winnie Kinyade. Na Medimidi said, a Wawunsu Umu. Amen. I say, Timothy was Paul, so a kind one, and it yes, and a mabbe, and a person who know. It's a Timothy be an important someone to be brave or it may be answer. Now, a part of Aquadanua. No one would talk on Anna. I know my man so a Gideon where Timothy or Gideon. And I dare be my friend, maybe not anymore. Now, so the Paul can was it. And I was the Kai with Gideon and going to point him and said, "No one, Lois, and a Winnie Simono." Mintimus has the idol said, "Oh, my men or my men on Abia no more." And I be a Paul Kai, said, and I did walk on them, on a here, no opinion of some and no mammy. Sadie and web in our own soon, Contomobia, you are bravo. We did a kind friend, and no moment when a mere man, I did pep, and I asked Caponibia. Paul didn't want to dance here. It will be a small Paul and said, Minuopia, when the Martin said the son would Timothy. Minuopia, yes, sir, was ready to be said on anonymous section in Bia, or my wife, Gideon, what they are. The most of the Paul Canada wasn't just that Gideon one there walk, and what Timothy Mono, Nebula, Monso. To him say, Bia, or my better than a pair year. To make Bia, a Paul of Fino, more Paul, a Bompire, and we are coming to the enemies and a Bompire. Make how Bia and Otto, be both team, Nidia and Mamma Sammy who. Me who be adentra na Paul who suban pabi ewo Timothy ho na odim pa onya meye futa work na kura no na o meye me ka so meye oduma yeni kura no na anuanom de na obi aka ne ho ansem wo ye de ya na edim pa sa ebia ye be hu ni papi se asem bia ne ho bi me so ye kwa ye ne modie na Timothy odie na oyeni papi na watiti timire mo no nso no o ka mpanimfo a bari de wo firi ne dwuma bia ase a if I want me and found me in Timothy Okra Enya, and not or Paul Okra, and one back on the Timothy Ukrana, a year and never can kai. And you know when you Munyampa, I want to for maybe be enter, not also a ruddy. And the question, and then uncle as a fumone, as a fumo, sir, really acquire so the more ceremony about things and no more air can you say as a fumo, so and Sunday be ever was okay. Mumia Bible also enco as to and as what for materials and Jemu Mianukosi and Sawa. Now the woman said, Sir Anka Unyamupo at Mamukurano, and I said, be as a Mukurano, say, yeah, Penny Pabi edit, my dear, be as a woman, sir. Hannah and Kenny Pabi and Commudia. Nipapia asembia no mo and you na come was and pano. Some of one was an edit, Media woman, sir. And then go for Mosika. And almost young woman, but almost said, Assembly no more as a pomano, and almost in the Panatum and the Pani and a cough for. When a cough for na bra body
ɛho tie ne san nkɔfo yi ana nke edidumadi bi kura ba hyɛ nkɔfo bi nsa wɔn mo na wɔsɛ de saa adwuma no hyɛ wɔn nsa sɛ wɔn nkae onyame adwuma onyame ansɛm na wɔn nkae wɔ asomafo nnwumadi nsia gye mu mmienu ɛgosi mmiɛnsa na dumienu no frɛ asuafo kɔ no bae na ɔkaa sɛ ɛmfata sɛ yɛbɛgya nyankopɔn asɛm wakɔsom ɛpono soɔ enti anuanom mɔmpɛ mo mu mmarima baaso a ɔwɔ di mpa a hɔn kronkron ne nyansa ahyɛ wɔn ma na yɛmfa wɔn nsi adwuma yi so wokenka kɔsi a asɛm wɔ ne gye bebree kanom kyerɛ sɛ ɛneyɛ bi ɛkɔ so wɔ onyame asafo no mu awurade asafo no mu no na peter no kaa sɛ yɛne asomafoɔ no ɛne yesu nante yɛ no deɛ yɛnya mmerɛ ma saa adwuma wei yɛde yɛbɛtu yɛn ho asuo ma preaching ɛne mpaebɔ yɛbɛtu yɛn ho asuo ma saa nneɛma no na afei table work no nso deɛ yɛbɛnya nkurɔfoɔ bi de ahyɛ wɔn nsa ɛnti sɛ sɛ yɛtoma mo motɔɔso bebree nipakuo nipadɔm bebree mu a momfa mo ɔne mfam nkurɔfoɔ bi a ɔmo ho asɛm wɔ de na ɔmo di ɔmo sɛ obiara bɔ ɔmo di mpa a mo a monim sɛ adwene paa nso deɛ bi wɔ ɔmo tirim a ɔmo da adi paa wɔ asafo no mu a onyamesuro paa wɔ ɔmo mu paa no mo a monyim ɔmo anuanom a nkurɔfoɔ biara sɛ Stephen ɛne bansɛ bi a Philip nom asafodɔm bebree paa o na nso nsa nkurɔfoɔ ɛwɔ di mpa ɛwɔ asafo no mu wɔn ho asɛm ɛɛdɛ ɛwɔ wɔn nuanom mu wɔn yɛ nokwafoɔ wɔn nuanom kura sɛ ɛho ɔduro bi ɛne ntoboaseɛ bi ɛwɔ wɔn ho ɛdi nka onyame asafo mu ɛdi nka sɛ nka yɛ pɛ nipa bi de adwuma bi ahyɛ wɔn nsa nkurɔfoɔ bi a wɔn di ɛdɛ ne nkurɔfoɔ bi a nkurɔfoɔ wɔ bibi tiatia wɔn do menim sɛ nipa deɛ ebi ne nipa nyinaa na ebi a bɛpɛ wasɛm deɛ ama nipa nyinaa na bɛka sɛ woyɛ deɛ ba mɛka onyankopɔn ɛmma mu sɛ si yɛ bɛsɔre ne ka sɛ okay asafo mu adwumadie bi a pɛ nipa bi a wɔn di mpa a wɔn fɛre nyankopɔn mo a mo nyi wɔn mmerɛ a mo nyinaa mo wɔ ni na mo ho bibi nso wɔ mo tirim na deɛ mo wɔ mo tirim no nso no sɛ mo yi na deɛ bɛda adi ana nkurɔfoɔ nso akɔyɛyɛ sɛ mo mɛyi obi aka sɛ mo mɛyi Stephen ɔbarima a wɔsuro nyankopɔn a wɔn kronkron ayɛ ne ma na yɛ sɛ wohwɛ mu a na ebi a asafo no nipa kasa a na ɔde ntoboaseɛ ne nipa ne kasa na ebi a na wada adi ɛnyɛ sɛ bia na animonyam no pɛ bi na ne wɔpɛ hwɛ a ne saa wɔn mo yɛka sɛ wɔn di mpa nyinaa ɛna nyɛ animonyam no pɛ bi sɛ wɔn bɛ sɛ wɔn ate mɛ nipa hu wɔn sɛ wɔn mo yɛ daa bi but ɛyɛ Holy Spirit wɔn kronkron ɛna ɛda adi wɔ nipa n'abrabɔ mu wɔn kronkron na gyɛ sɛ ɛyi ne suban bi adie nti ma nipa ne tumi nipa kasa wɔ ntoboaseɛ mu ɛwɔ duro mu ɛma ehu obuo bi yehu fɛreɛ bi yehu nokoredie bi wɔ nipa n'abrabɔ mu ɛna sɛ yɛ pɛ nipa bi de adwuma bi ahyɛ wɔn nsa deɛ a ɛna nipa sɛmɛsɛ mo yɛmfa dwuma wɔ yɛhyɛ ne nsa nokoredie ne nkurɔfoɔ a yɛntumi nka no kone kata so mu mu so nipa bi ehu wɔn sɛ na yɛ adeɛ kyia mo bɛ wona wohu wɔn mo ɛba na saa ne nipa ho adanse die kura na yɛ dendenden bɛdi nipa da ho adanse yɛ na adeɛ kye pɛ wɔn ahwɛ na kɔyɛ nkontompo obi ohunu kura na kɔyɛ sɛ nkontompo a nyɛ ɔna ase asɛm asi wɔ yɛ nanso Stephen de wunya wɔn saa na wɔn nyɛ nipa bi a na wɔn de nneɛma di akorɔ ɛwɔ asafo no mu hwɛ na wɔn yɛ serious paa yie wɔ ɔsom adwuma no ho paa yie paa nti wɔn nso yɛ nneɛma bebree no ade hyɛ Awurade din animuonyam nokwasɛm nie sɛ mewie asafo no deɛ no apɛ yɛde aba baako bi so ɛno sɛ sɛ yɛnka yɛtaa dwɔn no nso a mo nyinaa mokae taa dwɔn pa bi a ne yɛfrɛ no gaw nipa sɛ na ɛka ne ho asɛm mogya wɔn nsama mɛhwɛ taa dwɔn ɛba abo sɛ de sɛ panyin okay good dwɔn homa a ɛtɔ so mmiɛnsa ɛti baako kɔsi edumienu hɔ me ɔpɛne twɛ kɔma a ɔdɔfo gaa medɔ no nokore mu ɔdɔfo me yi mpayɛ sɛ ade nyinaa mu ɛnsi wo yie ne nya hoɔden sɛ deɛ ɛsi wo kra yie na anuanom bi baayɛ na ɔbɛdii wo nokora no ho adanseɛ sɛ wonam nokore mu no m'ani gye sɛ menni ani gye a sene yei sɛ mete sɛ me ma ɛnam nokore mu ɔdɔfo deɛ woyɛ ma anuanom a ɔyɛ wɔwɔ ne kwan nso a no no wɔn nso adi wo dɔ no ho adanseɛ asafo no anim na wogya wɔn kwan sɛ deɛ nsa a Nyankopɔn anim mu a woyɛ ne yie na ne din nti na wɔnam na wɔnye amaama na wɔ biribiara enti na sɛ yɛgye saa nkurɔfoɔ no na yɛyɛ yɛnko adwuma yɛfoɔ ɛma no korɛ no metwerɛ me kɔma asafo no deɛ turo deɛ wɔpɛ wɔ mu paniɛ die no ɛnyɛ ne a yɛnti na sɛ meba a mɛka ne nnwuma a wɔyɔ no sɛ wokeka yɛn ho nsɛmmɔne na yɛn mpo a nɔɔso ama no ɔno a anyɛ anuanom na wɔsi wɔn a wɔsi wɔn a wɔpɛ kwae na wɔtu wɔn firi asafo no mu ɔdɔfo ɛhwɛ bɔne nsua na mmom hwɛ papa sua deɛ ɔyɛ papa no firi Nyankopɔn
na de wɔyɛ bɔne ehu Nyankopɔn Dimetro die wɔn nyinaa ne nokora nkasa no edi ne ho adanse pa na yɛn nso edi ne ho adanseɛ na wonim sɛ yɛ adanseɛ yɛ nokore amen gawo nso na dɔn nso ɛtwerɛ nwoma kɔma no papa yi nso woyɛ na awa asafo no mu no na ɔboaboa ahohoɔ nom ne anuanom bebree agye sɛ ɔgye nipa kɔ ne fie ɛnti sɛ wɔn nyinaa dɔn bɛsomasoma wɔn nyinaa ba wɔn nyinaa bɛka ne ho asɛmpa wɔn sɛ ɔwɔ dimpa o mɛka kɔ sɛ asafo no mu na abɔnten deɛ nneɛma mmienu ɛne ɔsoma bɔ Paul koraa yɛ ebu ne dimpa so wɔ yie abɔnten sɛ Paul yɛ busuyefoɔ akɔwɔ de busuyefoɔ paa wɔn a bɛsɛ nyamesom koraa wɔ wiase wɔn nyamesom asɛ koraa ɔma wiase asɛ nyinaa saa akɔwɔ na ma wiase asɛ yɛ mo ne dimpa nkyerɛkyerɛ ho deɛ no nkɔ nanso abrabɔ mu ne wɔdoɔ paa no deɛ ɛnka ɔsoma bɔ Paul deɛ nkasɛm biara ne ho nneɛma mmienu na mɛka ho asɛm akyerɛ mo nkyerɛkyerɛ ho deɛ nipa bɛtuma akirisu yɛ sɛ nkyerɛkyerɛ no nyɛ sɛni nsɛm ebienu ara fɛ fa yɛ ho nneɛma ɔbrɛ mu deɛ abrabɔ mu deɛ na nka yɛwɔ animuonyam paa yie nti ha sɛ deɛ mɛka kɔ abrabɔ mu papa gya wɔtumi gye ahohoɔ bebree ɛne anuanom so wɔboaboa wɔn bebree nti wɔn nyinaa ba a wɔn ka ne dɔ no ho asɛm wɔ asafo no nyinaa nim obiara ka ne ho asɛm pa sɛdeɛ wɔsi tia ne adade bebree nanso ɛyɛ adwuma bi a ɛyɛ den the same thing ɛna Demetrio nso ɔteɛ ɛna wɔsi anuanom nyinaa obiara ka ne ho asɛm na kyerɛ sɛ ɛnokora no koraa si ne ho adanseɛ yi kyerɛ mu nneɛma bebree no ara dɛ sɛ Demetrio deɛ wɔyɛ kama wɔyɛ correct agye sɛ Awurade Yesu no ara koraa de ne ho adanseɛ sɛ wɔyɛ agye sɛ ɔwɔ nimonyam bebree na adɔfo no yɛn nso yɛba ne yɛn nso yɛyɛ wɔ abrabɔ mu nanso eduru beebi a wopɛ sɛ wonyɛ di mpa deɛ a ho kɔ mu ansa biribi wɔ agye sɛ wo mene na mehunu maka dɔɔso wakɔa mu deɛ a wodi nya do mehunu maka ne nsa meka bebree nu a wakɔa mu bebree nu a dodoɔ no a yɛbu yɛn ho si yɛani ate yɛani awan no yɛhunu wiase nsɛm mu no ɛno ana yɛ ana sɛ yɛ no eduru beebi a yɛyɛ yɛn ho sɛ deɛ ne biribiara eduru beebi nso a yɛyi yɛn ho adi na saa nneɛma wɔ nyinaa ana adi wɔ yɛn mu na mmerɛ biara no akwan yɛn sɛ yɛani awan adi a na yɛdi na afei na ɛnsɛe ɛni sɛ adeɛ baako a na ɛho koraa na sɛ papa yi ka wɔ yɛ a yɛaka ne ho asɛm bi sɛ obiara ka ne ho asɛm pa ɛwɔ bi asɔre no mu sɛ sɛdeɛ wɔyɛ ɔboafoɔ nom ne sɛdeɛ wɔsi di ahohoɔ ɛne sɛdeɛ wɔsi boaboa anuanom ɛne sɛdeɛ wɔtena anim adɔfoɔ nom ne obiara nti obiara ɛkɔkora no ɔkɔhwɛ sɛ ɔde saa ɛnyɛ wɔ berɛ obiara akɔ adeɛ yɛka yɛ ne sɛ gawo deɛ wɔ nipa papa wɔgya ahohoɔ kwae wɔtena anim nkɔfoɔ ɔkasa kyerɛ nipa a wɔto ne boa ase wɔtu nipa foɔ ne foto obiara ka ne ho asɛm wɔyɛ obiara akɔ ne ɔkɔhwɛ sɛ deɛ yɛka ne de saa anaa nti wɔbɛda adi ama nkɔfoɔ bebree nu a agyina to mu nso wɔyɛ no mu ka sɛ ɛnyɛ wɔ berɛ adwuma ɛwɔ berɛ adwuma paa obi wɔ hɔ na bɔnsam ka na ɛsoma no so wɔn mɛhwɛ sɛ deɛ mo kan de saa na wɔnyɛ ne ho asɛm bi a ne ba akɔ awɔka deɛ asɛe no sɛ mo ka wɔ mo ka ne ho asɛm kan nyɛ sɛ ne wɔteɛ nanso no sɛ mmerɛ biara na sɛ yɛsɛ yɛbɛbɔ yɛ din ho ba yɛ din bɛkɔ so ayɛ dada biara onipa bi wɔ ofiri aseɛ onyame asɛm mu na sɛ deɛ ɔgye Nyankopɔn di a ne din yɛ gya paa bada ɛkɔ soɔ no a na ne din na ɛnsɛre na ne din nsɛ yɛ na ɛgyinagyina nneɛma bebree no ara so nkɔ busua mu ne yɛfie a yɛfa bebree wɔ a wɔn din yɛ dɛ kama wɔn boa busuafoɔ wɔn boa adɔfo no wɔn boa anuanom bada ɛkɔ soɔ no ara no na afei wɔn nsɛe ìtòjìnà mẹ́bẹ̀ẹ́ bẹ̀rẹ̀ ni wọ́n sọ ẹ̀fàkàsí ẹni kò jìnà wà àdúyà sọ ìkòjìnà èsì kàsámù sọ ẹ̀kòjìnà àwòfọ́ sọ òbú àná wọ̀ yẹ bẹ̀rẹ̀ pẹ̀sẹ̀ nǹkan ọ̀bùn nípa òye nípa bí yẹ gbòhùn àná sẹ ẹ̀yìrì bí kò pàtàkì wọn pa náà fọ ọba náà bẹ̀rẹ̀ àti wọ́n tún ní fúbọ́ nìyẹn ẹ̀fùdùbọ́ ni wọ́n fẹ́ ní wọ́n sẹ́yìn náà fẹ́ nípa náà sẹ́yìn wọn náà ní dín sùn yẹ dẹ̀bẹ̀ náà sẹ́yìn náà ní dín yẹ dẹ́ bíi ẹwà bùsùn náà ní dín yẹ dẹ́ wọ fie do ẹ̀yẹ nípa nyinaa na ebi àkọ́nbí sùn náà ọmọkà yẹn wọ́n sẹ mpa bìí papa yẹn nyinaa ni yẹn ni mo ti ẹni wọ buo ẹni adi mpa yìí na di nyinaa no ẹni pa nyinaa na bẹka wọ́n asẹm ọtiẹ nanso so di ẹsẹsẹ yẹ yẹ diẹ wọ́n si ẹtìmẹ yẹ na yẹ anẹ futu bọ́ni ẹni namfo bi anya yẹn ni wọ́n bẹ san no na afọ yẹ asade kọpikọpi láìpù bi wọ nipa bi hɔ ẹnkyẹ bia na yẹ di nya de wọ kurom ẹnkyẹ bia na yẹ ni mo nyam ọbusuam ẹnkyẹ bia na bọ ne yẹ de so na obia nka yẹn wọ́n asẹm pa. Ababa wadu na se woti fie bi mu ana woti bonu bi so a obia ka ne wasa mpa obia so mu he obia ka ne wasa ma nya je se ne wasa mo nya nanso on fa nanso no na se ni po
enwa na se nipa enika awariye mu kura na se nipa ko wariya nka je ni tuwa na nka ebusa na nka ya se bati nipa bi nwa asɛmpa na atimi aboa bebre hallelujah na Nyankopɔn nya ni monyam good edaro ade di ase papa bi na otu anama akɔ wariye se wonya ade pa yie hwɛ aba wa ne ho nsɛm yie pa na utum se nsɛm bi a ɔde tie bia no ɛsɛ ne ɛyɛ obia kan se nipa se de odamufua de obia kan se nipa se de odamufua eni aname nkan ho fo anwofa nku o emedi nku o enwu panku o meka ontment enu nku o so ye stress enku pabi ni perfume ni egu ye ho na ebia kwameso no ye anim bi toto ye ho bi ye ma rashes bi ye wa ye ho bi ye free ye ho na me ye ho atie ni de e neat but it is so e say ye beda mufu ani ade ehia pa me say bibi wo ho ade sa wo mini o wo mini say wo ye nipa bia abufuo ngedengedi bi wo mu wo ye nipa bia ene manan bi wo wakwa amodi a wodi nya da kura obi ade sa bia ni nya da obu ani di nya da kura ni di nya da kura so ye Kristo ni enne o so bia obo Onyankopɔn di dia wodi timi ye de na ansana be kwa so en fa papa we nso wa sama enkan obi because it mean enkonya sa papa yi ansana be ye to hofo genkan Lucas mpa etia eye enson enitimo baako ekosi edu na owie nsemi nyina ka ewa nkrofo na som no okohyane kapanion na asrafo ha so pani bi akwa obunu yare na oyawu na otu Yesu nka no osoma Yudafo mpanimfo ko na nche ko se no se omra besa na kwa no yade na oduru Yesu nche no osere no den se ofatata oya sa adie yi amano ebirisa odoye man na ono na wasi hia da man ye na Yesu ni wo mokoi hallelujah ekwani nka ko si a ebehunu papa yi nso oye army officer captain okronum krona wotimo nya ho na ofire ba na we anya mesuro woni mo pa yie mesuro ka sie wa pani mu na wabua kronu pa yie na masomfo ko mo wasi asonda ama wo kama a transe eni kronu mo bia boni dimpa apai asanga kire bi ko baaye Yudafo mpani mfuo no osoma wo mo se wo mo nya de be wo mo nkono mfa nsemi ko to Yesu ani ma no ndi wo mo kwa ya no ano mo duru ano mo ko to Yesu no asoma kan sa papa owura sai pa wedi ehiansa utumi ye bibi ma no pa because what do you kwe bebre what do you say o tema ani amesia e ma kwe bebre ni wo kwe bebre oni bokura no wasi sia da kura so e de be amaye Yesu ani etre die wangasa munya de mo ka no wo mu sam nye ensem hia Yesu no aso e no mo ekoi na obem papa no a the information me kura sa be papa owura ensa oba me fie na so da metie ne die ensa oba me nche kura na me so me nipa bia me se tumi asa de ensa wo se tumi asa no a de me kan bi eho me kan tani pass ni panye si anu ansa asi de me so kan de ka bi at the same time go me authority me so authority and there are someone papa na kan ye no Yesu hia se o hia se Israel mu pa Israel you Israel pa no wo bie ni wo didi esa papa yi wo bie ni didi pa na sa akwa we no kwa kinkare na papa na ni didi no disi ato na kaka ma akro no didi o sa didi anu a no de ko Yesu kura so de ebe enche edi sa papa we wo bi se ni pa mo ni di mpa kura wati mo bie kura wati o meka na ho asemone na papa yi army officer na bia wa ye some projects bebre na projects yaba na sa papa yi sa oni Judafo na ebomosom na sa Judafo ne kwatena tena bi sa obi anome no sa army officer na mse ni baba kana nwa sempa na so ni pa de kana nwa asempa kana mba jese wa hundi ebe na sadie yan so yesu na ngo pa kwado pono ye nyina ya bonya ngo poji asa di ya bonte Yudafo mba ne mfuo no ana kana nwa asempa se papa ni odo ye ma bebire eni Yesu papa ne fata se wo ye sa de we ma no na ka papa ne be ma so Yudafo mba ne mfuo akwa ne nche na Yesu kwa yam konye nyese bia anya de ngofo ne kan ye no nko
but yesu no ans ko hunu se yesu no ans ko hunu se papa ne wodi abai tidie anoponom yanso ye bobra se ebi ye tikuramu a ana ebi ye wosuamu a die betimi aye ama ye din enwate ye die betimi aye ama ye ho asem aye de no ya na hia bebre nanso ena ye hu nipa saa e wa brabom ye hu nipa saa wa setene mu edi mpa ya de ehu hia bebre ya se edi mpa hori e bibia ehu hia o saa papa yi a wɔte obi a wɔte saa kapanu asokure ya bodi waye wɔse hyiada ama obi nim hyiada ko si ya de sɛ so na sɛ nso de nobody knows nanso papa yi sɛ obisan ɔhona sɛ ɔboɔboɔ akuru na stand wɔpɛ asase de ayɛ project ya ɔmma ne bi ɔmma na asase okuru mu ɔmma ne because obiara ne sɛ papa no ɛyɛ ɔnte edu ebekura nso a ya mo nso ntimi mfa ahodie bi nye namfoɔ ɔnte yɛmfa bi nye namfoɔ pa na Yesu kan yɛ wɔde papa bi si ya yɛntimi mfa sika enye na enketi false friends one na oka na wi ase se duro bi na akọ bi na ho se wo hu se ebi a akọ hwe obi na bi security bi ti wona ebi a okọ bi enipa na akọ hwe no no iso hu se security ni so ansa na wakọ ha atam but man making false but man create false friends false friend bi wa na o discount no and na akọ create false friend na sound do a o ma akọ amwako ba nyame so mu de nkanya saadi ya de se create friends kura no a ni e create friends they are glorify hwan mu nyina yenina yemma ya ne so nka onyankopɔn ediase obia emfa na hodie anya de bae ebinya de bae enye na mfuo sana Yesu Kristo kura kan wona semu papa yi oye ami officer eba sana kan bi nya de ate atia nom ne ajojo nom ne nseme be obia nka no wansempa obia bodi di mfo ne nso hwede ekafa ne ho madaponom yan so no ade be no wo so Paul ka fa asase moye ho ebe yan se ye kenka bibi wo Philip na be ye hwede ye Paul nso kura eka aye kenka ye Philip etu na de mu wo tria o se afei die di atire anuanom die ye no kure die animu ye duro die etene die ho tie die wo odo die wo timpa se obra pa bi wo ho a se ayeye bi wo ho a sanu man hu na mo nwene o Paul kan se bebre bo bona bebre ni wa din sa fe de di achiro de no kure de onipa emu oni mo ya duro de odo ele wasi de wodi mpa se obra pa bi wo ho a se ayeye bi wo ho a sa ne man na mo nwene ho o Paul asemo ya de pa se di mpa bi wo ho a bibi a wo ba ya ma wudin ehho atie bibi abaya mani patinya bodi mpa na atinya sa glorify onyankopon sasani mani bi wo ho a wo se sani mani anya da bai ya nwenwene ho bibi ya ye benya ya yiye ana Paul ka se min ka ni monyamu no pa da bi na obi ani monyamu no pa da so bi anka ne wasampa obi abodi ni mpa obi amoni ni mpa onipa ho na okoye mfanimu na bi akoye ani monyamu no pa bi a so onya di mpa nipa be nwe bibi wa na ho se nipa se ne wote nipa kan nwa sempa nemo meti ya onte sa na woye pri akoma mo na Paul se wo bra pa bi wo ho a ye hallelujah se dimpa bi wo ho a dimpa bi obedi ne kura bi obaya die bi ama wudin ho atie ansa na baba sa Yesu kwa ba wanka sa wakan sa according to Bible na won ka Matthew 5 on so a yero ade no so etere sa eni ma no mu e wo Matthew 5 ya kan ka akra Matthew 5:16 sara mo kan ya enhye woni pa nyina nim no ho mo ne ye pa na wa hye moja oso na ni mu onyam o ka di mpan wansem wo ba ya ade bi a enipa nyina de ne be woro se de wa ya ne ye na obi a be kan wansem pa men kan se men kan fon so akwa nso se wo ye bi dia pa wa ni mu onyam da bi wo se yama ya kan ya enhye woni pa nyina nim no ma hu ye ne ye wo ni ye wo duo wo ho brasia ubuo wo do wo nantia ye na ma ye ko ba nya ni pa sese ye ye ho nkonta wo ni pa di mebre bebuwa ni pa bebre bu nsa wo ya hantan ni pa se wo mutwe ni ka sa anya
nante yɛnyɛ ɔmfɛre adeɛ ɔnsuro biribiaa ɛnyɛ o ɛyɛ nome na onipa bi wɔ nso a ne ho asɛm no nyɛ sɛ ɛɛdɛ bɛbi ɛdaa kwa de onipa nka ma ne nte yɛdeɛ nanso ɔno ahu ne ho sɛ ne ho asɛm wɔ dɛ maka sɛ ɛnka yɛ abrabɔ nko adeɛ anka soma bɔ Paul deɛ kɔsoma bɔ Paul deɛ kana abrabɔ deɛ nka ne munyam ho bebree nanso nyamesom mu nkyerɛkyerɛ ntawantawa bi a ɛwɔ nyamesom mu ntawantawa nti Paul kɔ bia na kaka sɛm bi paa ne wɔnyɛ wɔtae ɛwɔ Yudafoɔ som mu ne wɔnyɛ amanneɛ bebree sɛ Paul yɛ busuafoɔ paa saa kɔ wɔyɛ busuafoɔ bebree na Paul yɛ busuafoɔ abrabɔ mu deɛ wɔse sɛ ɔbraba bi wɔ hɔ a Paul hu sɛ oyi ɔbra bi adi ɛwɔ baabi na bɛhyɛ Nyankopɔn animuonyam mu ma ne ho akɔm ɛdura bi a ɔsɛ ma ho kɔm o Paul hu sɛ ɔbɛtumi ayɛ biribi a ɔbɛnya di mpa a wɔbɛyɛ a bɛhyɛ Nyankopɔn animuonyam mu a wɔbɛyɛ anuanom Yesu nso aka saa sɛ woyɛ ade pa bi na nipa bi bia ne hu na nipa nka ho asɛmpa de nipa bi a wɔn nyɛ na nti metum wɔfo mekasa kyerɛ mo madɔfo no ɛnɛma a mabɔ so nyinaa ayɛ ɔbrɛ mu asɛm obiara nhwɛ sɛ ne din yɛ da efi a wɔte mu wodin yɛ da woyɛ baahatia wokasa sɛdeɛ waa wo pa a wayɛ ho biribi a hwɛ ne yie o na Awurade ne yɛsom no na ɛtwa sɛ Okristoni biara deɛ ho asɛm yɛ dɛdɛɛdɛ ɛwɔ sɛ Kristoni biara deɛ ho asɛm teɛ ɔnka Hebrifoɔ nwoma no a ɛti baako a yɛmi wɔfa hwɛ deɛ na wɛni bi a menim sɛ bi a wɛni yɛ bɛɛsi a na betwa toɔ koraa Hebrews 11:9 wodɔtene ne na wokyerɛ mumuyɔ enti na Onyankopɔn de ahosan ne wɔasene wo mfɛfoɔ na wɔka Yesu ho asɛm sɛ Yesu bɛɛ wiase no na wɔkyiri amumuyɔ na ne nyadeɛ a ɛntene koraa enti na Yesu Onyankopɔn de anigyeɛ nwosraa no kyerɛ ne mfɛfoɔ nyinaa na bɔne biara nna kwaa mu na ɔde bɔne bebree ɛne de adeɛ ɛtene ho na nipa ho nyɛ nahi ɛdi nkurɔfoɔ no Yudafoɔ mpanimfoɔ no kɔɔ ne nkyɛn no a wɔn ka nneɛma bi a papa no atumi ayɛ de agu akuro no ɛne sɛdeɛ bi a osi dwene kuro no ho kone nkɔsoɔ ho ɛne bi ɔdwene sɛdeɛ kuro no bi animonyam bɛm kama no ho koraa no wɔn ka saa nneɛma nyinaa kyerɛ Yesu no Yesu ankasa biara anyɛ dɛ bɛyɛ ama wɔn ani anyɛ wɔn ya ebi sɛ n'ani di adeɛ dɛ bɛyɛ ɛtene ho Hebrews 1:9 sɛdeɛ nyinaa yɛ nim no wɔse hallelujah Yesu mɛse papa no wɔn ka ne ho asɛmpa no Yesu ka asɛmmɔne bi de bi wɔn atɛn anaa n'ani di adeɛ ɛtene ho dɛs paa sɛ papa no bi a Yudafoɔ nkyerɛkyerɛ anyadeɛ sɛ wonya nkyerɛkyerɛ paa nkɛdɛ ɔbɛyɛ nkɛ bi nie Yesu na ngo pa ɔkɔmadɔfo no edi mpa yɛ adeɛ ho yinya yɛ awareɛ mu yɛne yɛ ma setena mu yɛ fidua mu mmaa ne nuanom mmaa no moma yɛ nsua ne moteɛ na sɛ yɛsua ne moteɛ a nipa a wɔn ehu yɛ nyinaa bɛka yɛn ho asɛmpa moma yɛ nsua ne koredie obiara nsua ne koredie moma yɛ nwo ɛwɔ abrabɔ mu yɛ nwo nyɛ bɛtɛɛ wɔ asetena mu ma obiara nyɛ ne ho deɛ ɛmfata ma obiara mpagya ne ho opagya wo ho a wonya di mpa wodi nya deɛ wodi bɛsɛe wodi ho nte obi a ne din ho nte koraa ne din ho nte koraa na deɛ ɛsɛ yɛyɛ deɛ moma yɛnyɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ deɛ Onyankopɔn bɛkyerɛ yɛ deɛ yɛyɛ a ɛne ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne meka kɔ abrabɔ mu nso deɛ yɛbɛwɔ si yɛyɛ a yɛni ho bɛte biara wɔ abɔnten na ɛbɛglorify Nyankopɔn no moma yɛhwɛ ne yie nkɔdu baabi a na sɛ wo na obi kora kasa wɔ public na hwɛ dibere a wowu kura na hu sɛ ɛde bɔne bɛba a ɔsɛ woba fam na wotwa biribiara soɔ sɛna bɛyɛ wo din ansa yie o metum bebree moma yɛ ma yɛ asɛm ɔnyɛ den bebree moma yɛ nyɛ nipa bi yɛ bi so wɔhyeɛ moma yɛ nyɛ baahat nom ne ba saa sɛ yɛ din biribi ho pɛ na nipa na wo din na da adi woti kuroma sɛ nyɛ deɛ woyɛ nie woti kuroma sɛ sɛ na woyɛ ɔbra sɛ na wobɔ korɔ no obi wa owia nkurɔfoɔ nneɛma nipa hunu sɛ wɔyɛ korɔm paa ba de yɛnka deɛ nanso yɛnim yɛdi ho nkɔmmɔ yɛ fie yɛdi ho nkɔmmɔ yɛ dɛm na ɛnɛ bɛba nso bɛpie hallelujah mu wɔforo nkurɔfoɔ mpoma wɔbɔ bra bi wɔ so nipa bi wɔ so wɔde Yesu adi wɔse wɔde Yesu adi o nanso no na abrabɔ mu nkekawa bi wɔ mu ne suban mi nkekawa bi wɔ nipa ho no deɛ
ebe dum nipa no bepie kura bepie no obi amu ne bio ni apam no kura bi Nyankopɔn de ebe na safu mu amen me se mo nkran ndi efi na obi ahwe se obema ne tin ya ete ebo odin se adroa mansa ebo odin se ebia asante ebo odin se brenya ebo odin se ya na obi a ne me se o nipa semase die ni din ya de bebre wo ye bebre wo bu nipa wo fa nipa Nyankopɔn ni bo ye ne so na nipa bi wo de ne ho asam die enya kura enya kura enso ye Kristo ni wo mu hwe wo fie ene sa wo ko ne ncha kura san ka ne ko chi Nyankopɔn pas na ka so wo ye Kristo ni na wa so de ba no kura no a ye nipa na dwuma di nipa ni sa na sa na obi a tie nanso nipa bi wo ho na ne ho asam wo de ne ho asam de bebre ensesi ho mama ya nsori dimpa na wase nipa yie na anya ointment no na cosmetic no na sa lipstick no na cream face sa na man cream face cream no sa na man na wase nipa na twa ho eye de Paul Solomon ankondam sa na ma no ne ma otia se eti ani ahode ya de munyi eti nanso atam se pa ma ko ho a o mo nyanya sika de ba se na o mo tinya de nanso ka we mo majority of the people no a de bobo Ghana ska fo nyina dinya ma ko bi o mo dinya de mo aka nyina dinya de obi a ni dimpa na edimpa adoponom ebe nya se yetimi yi abotra die se yetimi yi abotra ene ne korodie na yetu yambo anse ne nipa ho nya ya hi na yetimi mene ne ma bi a be se mo me mene ne ma bi o na mehunu maka nkomodie fo nipa bi won kana kore wonka no kore no basa woni dimpa wo se ba woni so no obi aka no na san basa mesi de se ne hotie woni dimpa ne bi nya de Nyankopɔn ma ne di anse efie ne di anse abonte ne di anse atini modin ntokwane ne atin basa enuanom Yesu Kristo Nyankopɔn kura be Nyankopɔn aka asem be se enke ye kwan ye nka sampa na nkyira nkofo se de be ya Nyankopɔn di ho batie Onyankopɔn basa ono kura ne di ho tie wa mansam ne nipa bi ya teme ka ne ho asempa enti ye de bi ya nso ya Nyankopɔn ne yanso ye di wonte na nya se nkofo be ka se ye tiri mo ote ye mo onwuno ye mo hwe ye mfa nipa ne ne ma bebre aka die bai oni pa to na ye twintwan ye nka wansam na kra bi akokotue aka die bai sa ne ma woni na mfa so be pa na wo so na wotumi yisu ba mpa bi na wodwom wonim ka se de na ho kom obo o me se ne ho be kom me ka se ho kom ajan se enuma bi a wo ho kyerɛw na ni mo nyama pie ɛna yɛ dimpa na nyama hunu makanom etifi akowua no na saa nyama nom no ne nyama bi ho ani tie bi ne koyi na die amfa so bia ne so yini ba bia kwasa bonsanchem yini ba bia ko ya wie nyina na wo saye se dimpa bi wo ho se obrafa bi wo ho se ayeye bi wo na se ya hwɛ akyira akwa yini ba bia ko ya nom ba bia ni ho na nkɔfo mu din ya de 7 omu din ya de wa asɔre num asafom ni nyina mu din ya de nti omo kenya ngopɔ asɛm kora no a obia ne misa 7 nya hypocrite onyanya atwom de waka ne ya no kora ɔno ara so diso na so dia black and white am so no aba no mfanimu abrabɔ no aba no sɛ de twa ne kan ne nti gidie no ayira Yesu Kristo so baba no ahwɛ ambato gidie bia wa saase so ɔma nyina yɛnsi trase obiara nwene asɛm ho na fe yɛnkɔ Nyankopɔn anim awɔ empire mu na ebe de kai ayɛ adɔntom Awurade awɔ anyontuo mu na nyinaa ade ɛho asuo sɛ me bɔ bra pa ɛho te a na akyi biara ne nim sɛ Awurade bɛhu yɛ mɔbɔ Obi an check on one thing. So Uti and I will feel. You didn't have a Busiamuana.
Awurade na yɛn som no ɛwɔ sɛ obiara di yɛ dɛ ɛwɔ abɔnten ne efie ɛne asafo mu ne adwumayɛ mu na ɛyɛ nhyira bebree na ɛyɛ animuonyam na nyɛ sɛ mehunu maka nom nyɛ nkɔnkɔnsa nom nyɛ ne ti a ɛnyɛ ne bi a Edi mpaya die bi ahu yɛ bebree. Edi mpaya die bi ahu yɛ bebree. Ɛnyɛ aniyade. Ɛnyɛ patapalsam. Oh, na ɛyɛ nimuteɛ. Ɛyɛ ɔduro. Ɛyɛ ahobrɛaseɛ. Ɛna yɛbɛyi na bi wɔ public. Ɛyɛ adansepa bi na yɛbɛnya wɔ abɔnten. Ɛyɛ adansepa bi na yɛbɛnya firi abɔnten. Na edi yɛ kanya wɔpɔ. Na animuonyam kanya wɔpɔ. Awurade se, woma nipa nyinaa ho bɔne yɛ pa. Awurade se, woma nipa nyinaa ho bɔne yɛ pa. Na wɔn nso Nyankopɔn animuonyam. Ɛne yɛ pa. Ɛne yɛ pa. Na ne nyinaa yɛ ɔbra pa. Ne nyinaa yɛ ɔbra pa. Ɛyɛ abɔtire. Ɛyɛ ntoboaseɛ. Ɛyɛ nokoradie. Oh. Awurade Yesu Kristo na wɔn mmoa yɛn mu. Na wonyina sɛ bɛn na mo saa. Abɔtire ahyɛ wɔn ma. Abɔtire ahyɛ wɔn ma. Wɔn wɔ ntoboaseɛ bebree. Oh, save them. Ɔbɛrima kuku adwurufoɔ a ɔsuro Awurade. Na ɔda adi wɔ asafo no mu. Stephen no mo da adi wɔ asafo no mu. Oh, Timothy. Paul sɛ wɔkae ne bebree mekae wo a na anigye ahyɛ me mma. Ɔsɛ mekae wo a na anigye ahyɛ me mma bebree. Gyidi a na ɛwɔ maame mu. Sɛdeɛ na wo maame nsuro Awurade. Sɛdeɛ na wo maame nsuro Awurade. Wo nana no nsuro Awurade bebree. Na wo gyidi deɛ ɛho te. Wada bi sɛ ɔnokwafoɔ. Yɛnkɔ so a yɛte fie a ɔma yɛn ho asɛm nyɛ dɛ bebree wɔ fie. Ɔma yɛn ho asɛm nyɛ dɛ bebree wɔ fie. Na nyɛ ntɔkwansɛm aniadeɛ nom. Ɛnyɛ abufuo ne kokuo nom. Abufuo ne kokuo nom. Ɛne nkontompo ne ade. Ɛmfada wɔ Kristo nie. Eti mpa na mama yɛn hwɛ. Adɔfoɔ no ɛkwan ne wama yɛ bebree. Wobɛtuma akyi saa deɛ ne adeɛ biara ɛden paa o. Yɛnsa bɛka saa deɛ ne adeɛ biara ɛden paa. Mma yɛdi ɛnyɛ gyɛ. Mma yɛdi nyɛ gyɛ wɔ kurom ne abusua mu. Ɛne nyamansom ne adwuma mu. Mma yɛdi nyɛ gyɛ bebree. Obiara mmɔ ne din wɔ ban. Ne Awurade nyɛ ne muonyam. Ɛnyɛ mɛhunu maka no daabi. Yɛn nyinaa yɛbɔ mpaeɛ sɛ saa bere yi deɛ ɛduru so no ɛyɛ mpaeɛbɔ ɛna yɛbɛ si yɛbɔ sɛ deɛ ɛbɛyɛ ɛna yɛdi yɛn dɛ ɛwɔ awareɛ mu abusua mu adwumayɛ mu borɔno a yɛte soɔ yɛbɛtumi anya di mpa na obiara bɛtumi abɔ yɛ di mpa ɛnyɛ sɛ yɛ asɛm ɔden ɛnyɛ sɛ yɛ nka no korɛ ɛnyɛ sɛ yɛ ba heart kokoɔ nom ne ade Nyankopɔn n'anim onyam wɔ saa nneɛma no ho na yɛsi yɛmene nneɛma bi ɛne yɛsrɛ Awurade w'ahoɔden sɛ ɔwɔ Awurade hommɔbɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɔ me di mpa a wonya ne muonyam na nkyerɛkyerɛ ho deɛ bɛtumi aka sɛ tia wo
ni mo abrabɔ mo deɛ ɛwɔ sɛ yɛdi yɛ dɛ ɛni saa mmerɛ obiara hwɛ ne fidua mu yɛka yɛ obiara busua mu ofie wɔnam fɔnɔm wɔdwuma woyɛ wɔka nso a nkurɔfoɔ yɛ na wɔn yɛ adwuma ansa na aba asɔre mu nso so nyɛ saa bi yɛkɔdaa di wɔ asɔre mu sɛ ebi yɛ abɔfoɔ no mu a na yɛ fidua mu ne kɔdaa di wɔ bɔ nsam a animonyam bɛɛ na bɛka Nyankopɔn animonyam bɛɛ na bɛka Awurade yɛbɔ Nyankopɔn mpaeɛ sɛ Awurade ho mmɔbɔ na menna di wɔ asɔre mu menna di wɔ abusua mu menna di wɔ fie mu sɛ ampa onipa papa na menna di mpa na mede ntimi nyɛ dɛ wɔ abusua mu ne kuro mu na ɛnso wɔ animonyam yɛmmɔ mpaeɛ ɛda so ɛwɔ Awurade Nyankopɔn ne bɛ sɛ Owura Yesu nom yɛn di mpaeɛ adeɛ ɛho yi a yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn ho bɛteɛ na bi yɛ sɔre ne bi yɛ ampa ɛtutu pɛɛfom agu yɛ ho ɛho ayɛ hwam yɛahyɛ mpaboa pa bi yɛfrɛ yɛn ntoma pa bi nneɛma bebree ebi nneɛma bi ɛda ɛho nyinaa yɛabɔ mmɔden a de cream paste yɛn asɛ yɛbɔbɔdi a ɛka yɛ nyinaa yɛde asiesie yɛn ho ate kama ne yɛn ho asɛm nyɛ daa mpasoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ mpasoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ ɔsɛ ahodeɛ ɛne edin ɔsɛ edin ho hia na ahodeɛ deɛ ho hia bebree sɛ ankɔntoro yɛn ne yɛtumi kɔntoro no deɛ a yɛbɛɛbɛɛfɛ kama yɛbɛɛbɛɛfɛ kama na nso yɛn ho asɛm nyɛ yɛn ho asɛm nyɛ obi yɛ nim sɛ yɛ mɔhwɛ obi yɛ nim sɛ yɛ ahantan obi yɛ nim sɛ yɛ ika mpasoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ mpasoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ yɛbɔ Awurade mpaeɛ sɛ o Awurade deɛ wobɛnya ne mu onyam wɔ me ho na nipa bɛka fa me ho a ɛbɛyɛ Onyankopɔn wo dɛ na onipa ka me ho asɛm bi wa na nka nipa ho yɛ ka na Awurade Nyankopɔn ho yɛ ka na wɔ me ho na nya wodi yaw no wɔde me homa bɔ na ma ho nkronkron no werɛ yɛbɔ Nyankopɔn mpaeɛ sɛ Awurade mu yɛ mɔbɔ ne mmom na sɛ yɛn ho bɛyɛ hwia bɛsra ngo panom anaa bɛyɛ ntade panom na bɛdi aduane panom ne nyinaa yɛ deɛ nanso di mpam yɛmfa di mpa nka mfa ntena se wɔ abrabɔ mu nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn sɛ wɔnhyɛ yɛ den wɔ yɛ dini ho yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ ɛbɛhia bebree sɛ obiara atena aseɛ na ɔhwɛ no akɔɛ mu yie sɛ nneɛma bi asɛ wo din a na wahunu na ɛnɛ wate Nyankopɔn asɛm yi wo din ankɔ so wansɛe wo din atumi ayɛ dɛ ɛwɔ abansan mu wo fidua mu w'adwumayɛ mu kura wote mu bɔno a wɔte soɔ ɛne nyinaa ho nsɛe sɛ wo din nso ɛnyɛ dɛ wɔ abrabɔ mu nso ahwɛ ne yie yɛn kasayɛ mu yɛn nkɔmmɔdie mu nneɛma bi yɛtaa yɛ titifi a munumuna nom mehunu maka nom ɛne berebere yɛ pɛ sɛ menkom nyɛ ɛka deɛ bɛn ɛtene mmɔden yɛ mmɔnwono nyinaa ɛka deɛ bɛn ɛka mfasoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ mfasoɔ bɛn ɛdi mpa na hia sɛ yɛbɔ ɔdi mpa na Nyankopɔn ho sa mpa yɛbɔ ɔdi mpa na yɛbɔ ɔdi mpa na wɔn kronkron ate wo mu na ayi suba mpa bi adie na nyɛ nipa bi ate wɔn kɛkɛ yɛ nimu ayere so nom ne ade yɛbɔ Nyankopɔn mpa yɛ srɛ wade sɛ wade ho yɛ mmɔbɔ adɔfo no ɛnwene ho yie na wade ho yɛ mmɔbɔ timihwɛ nkurɔfoɔ nneɛma so yie wɔ abrabɔ mu asetena mu ne ne nokorɛ wɔ biribiara mu ade Nyankopɔn yɛbɔ mpa yɛ ɛfiri akoma mu deɛ animonyam kɛseɛ ma wɔ din ɛnɛ wansam ɛna aba yɛ nkyee owura ho yɛ mmɔbɔ na Awurade ma wasɛm no ɛnyɛ nhyira ma yɛ Awurade yɛbɔ yɛ din a deɛ na nka wahwɛ sɛ nipa bɛhyira yɛ Awurade yɛbɔ yɛ din a deɛ nka wahwɛ no sɛ nipa ɛhyia ne mu onyam ɛba saa na wanya ne mu onyam bebree ɛnɛ de yɛbɔ nipa din ntumi nipa wɔ abrabɔ mu asetena mu owura Yesu ho yɛ mmɔbɔ na yɛwɔ abusua mu a yɛwɔ fie a yɛwɔ asafo mu a sɛ Timoteo Awurade pa wɔyɛ asɔmfo pa nokorɛdi wɔ ne mu Awurade wɔnyɛ nipere bere yɛ ɔsom yie ɔnyinasoɔ pa na ɔmama gyidie ahyɛ ɔnana ma ɔmaame nsuo Nyankopɔn Awurade sɛ na wawodi ho adanseɛ ɔmatrato ama yie owura ho yɛ mmɔbɔ na ntumi nkɔ so ara nso deɛ yɛyɛ a ɛbɛsɔ w'ani na ɛbɛsɔ nipa ni na wɔsɔ w'abi a wɔfa saa akɔ a wɔyɛ so bi nipa bu no na wɔsɔ w'ani nso na asɛm nso ma yɛ na asɛm ntumi nti yɛ di ho na efiri nɛ obiara ntumi attract public obiara ntumi ɛnɛ de wɔn nua anim sɛ ampa ne din yɛ dɛ efi ase akɔkɔ nkɔni ho yɛ mmɔbɔ na hyɛ yɛ den ɛda wase wɔ yɛn Awurade Yesu din mu amen.